me ma wakwa aba eba abusua sitena adwosuyo ha ene kwasie nyame de yenko ache yehia mu bedi nkomo munua ba ama ma emineni ni yenua ba adwa mensa ene yehia mu ba what is it nyame adoma efie boko nyame adaroma da Yesu ase ene yenkomo no yenua ba ni yenua ba ma bi na edi nkomo na oba no se ono de babusua nye bia wo free na hia wo nti wo pe abusua asika wo ope be ma wade ne ho obe ne fie no wo ne ka na waware no uni bia emese ne pe abrante ya no susu eyi na no abrante ne ye ne yonko eyi amo so no so pe oba obosi no obota no wo na adwuma papa biye no wo gina ne na so no timi gina high hill so oba woni maduane no no nim fie siesie na waware no ankomo etwa abaso no medwene ho ana bibisa me ho se nyame botaya a ode wo maye ewo ya busua ho eni sei nti na yenkomo bibisa se botaya nti a nyankopon wo ye busua eni sei po asemo eti semetini ya na oba ne se ono pe bema owo ni sika yes abema waka ha bibia you ready if is any fie nye the purpose nti a ode ware bema owo sika no ni fie nye ti obi sesi o pe obi obehwe no na maybe aso na busia so okay obema no so ne yonko bema no enso pe oba woni maduane no a na woni fie siesie na utimi gina hill so nti se iduru mire bi na ntimi gina hill so opa kina gube aha opa bi gina hill so na mi bisa se nyame botaye pa wo me abusia anything asemo se me ye hwe bible mu a nyame asema ya wo kan se mu se tama obo ni ma nyina awie ye oduru ni paso no na ohwe adam na se emu a na wo nyina no mienu bia nya ne ho kafo ene ne edi ngita ho no hu se enye se odayi be ma nkoma ebetena se nti oma adam da na ho eyi ne fempade ede nyine ne ho kafo ama na hono man tisika sem se eyi se de owo sika ana de owo se de se high hill ana bi etesa na sa sika na obedi ada obi wo sika pa so ni asomdwe o obi so timi share high hill pa so na ni nsade ketekete kora di mi hu ni se so ma sa ni ma we di wani mkan a na sa wasesa wani je o because o tie ma bi mu nsama sika wo fi we so hu na bonten hu se menya nka wa wari bi mu se enso wo ben na obenya nka sika ni nyina akọ na nka wonya na somdwe enti so wusi so a me hu ni se wo se ma nyema we ene di enim kan e wo se ye bisa onyame se wo botaye e wo ma me ene se enti e body wo se di kan pa e ye ne osuro onyame ba wo se nyansam fiti ase ne nyame suro enti se wo fo obi wo sika no won suro nyame a onim nyansa obebro onim nyansa obefa wachi onim nyansa obesisi omu ketekete kora nso nka bible say oba ukunu we ukunu di abotire ya nti mama me hu ni say e wo se ye manyame ne di ye kan o se ye manyame di kan ade bia no ye extra yeah na me ni say yankopon obo nipa ni tiri mu pa wo de bo abusua no enyina oba ana be ma no de wo pe eso ejina de nyankopon epeso nti nyankopon ebotaye mienu so obeye okunu ni oyere no na afi nkwala saa ne ma mienu ene wode chichiri abusua nti wode oba ene be ma na nadibo mu no si bo won wie no shira won wo ka se munwo na munore na masintire na munni wiase so saa ne ma ye yifri nyankopon purpose mu aware ne nyina
ebekunkun wa emfa wo ne cancel dodo a obekọ se wuyi saa ne ma mienu ifiri mu se mu mienu mu ka bom na maye mu hia unity na mo de aye saa de no na ahyanyame di animonyam efisa saa ne ma mienu no eye wo oba ne be ma no enna mofra na abeka ho no eye ade anyame ani wo ho ankasa enti se wuyi saa de ne firim na wo de wo pe wuyi edi a wo pe eba asitena ni mu a bibia etochema efise Kristo botaye no efiri mu wo hwa niema mienu na aware no eye nyede Nyankopon wo hyehye eba ensusu ye de Nyankopon ni nyina ye Nyankopon tiri mu bo sa oba ne wokunu etena no aho relationship na wo mu no eda Kristo dra wo manipa edi sa oba ne wokunu mutena fia mu display the love of God mu da Kristo dra wo ma adasama edi na enkwala na beka ho no eni wo baatan no odra wo ma wo ma eni se de wusi ye wo mo no eda odra Nyankopon ewo ma ye enti Nyankopon ni ya yonkofa eni odra wo ma ye no eni awa ebusua no purpose no enti wo oba ni okunu no mo asetena mo relationship no ena chire Kristo ayonkofa wo ni ye wo ena mofra ne ba beka ho a emofra no nso odo a ewo ma me ne papa a etene ba emofra ni mu no ena da odo a Kristo nso wo ma ne ma no edi se ye ma no asetena mu odo a ye ni omowo ene ye kunu no ni asetena a eni omowo a eda Kristo do a wode wo ma ye ene is ye ne rade Yesu Kristo ni nti ase ene ne purpose a wo wo me ebusia no Yesu Kristo a yeso no ye wo ne to ebusia mu ebusia kinyama ibade ye wo ne to ebusia ye nchira ye ma so no mu na ebusia eso mfaso na ye celebrate ye ma ye man tia say family comes first if it's a Christo any Jesus you say and then young people we ye nyame afiri wo ase de ye ni hu ene de trend a ekọ eno ne ye eno ti na nne no obi sesa awade said it was a relationship said it was a entuma this awade no omu ne se yakwa sire na fifi na bibi wa said what she obi a one na twim na keke said ne wuti bi jai na no so bi cancel o se wo pese wo hunu ne ye animguase a e awade jai relationship wo jai nya animguase nti se wa ye fro no pakra na hu se emfa walk away now what it giant son watches kazanta enti enam yesi ye de anisuo na se ye yi nyame purpose na efiri ma ehoro na ekoye mistake no Israel for free his dream ekona who said the moment o be you ma dwan free nyame so bia no na ye say oh how amane no mini ene niema wo wura fini a nyame eyema nti nyame equation ne dia wonya yi firi aware no mu dia wahira eno ne ye no eno ne ye ne na me pese etie for mo ti ase se wo ware no eye ofre wo ni wukunu be ma na ti ase se mo bebe nyame ani ma bebi santam no eye ofre enye wo bi Nyankopon afre ne so o meye nyame adwuma o meye sofo ana o meye sofo ba ana sofo be ma enko na ye calling wo oba ne be ma mutu anamo na mo de ma ware ba Kristo anima it's a calling. And it takes a lot. It is a yafra will say we are sofo. Now what the wumpe nyina ye nyame adwuma. Na sa we are sofo ba na sofo maame, wo bompaye, na wo kra wo ye wo Bible studies, na wo ye nchire. You have time. Wo kwa asori dan ho, wo to a wo boaboa asori mana no, wo chire wom. Emira wo say ma asafo no. Samre na nyame hwe se obesa ya ma ebusua no if you say to be have a family no it's a calling too and also your friend nyame afro wa fra wo se be ya ebusua ni ti wa fra wo se be ya yire wa fra wo se be ya maame wa fra wo se be ya papa enunti eye frɛ wo ne saa Kristo on frifie ho na sa wa wo de wa ho ode ye na wo hwe se oba na ne ho mfa na wantimi anu aduane nti na nka apɛ oba oni aduane ye pae na wantimi anya aduane Sabi, muwari infiedu no. When you accidents we did them what yakonyem, what if we chem, on so baby, if it's a criteria with the man or no. So bet me I aduane, and we see you fear mount.
na mo an hye se wo pe wo kafo a Kristo de be ma wa woni no be si Kristo efie e dia hye Kristo animonyam be ma no ene wote akonyam ni sika sama ye basa ni business akolapse oba no wani nyi ne hu biem efiri se be ma no wo sika na wo pe sika na sa problem aba enti wo mpe biem enti se wo de saa ne ma didi kan a aware no wani nkam efie wanti mi ngina enye nyame fapem no enye nyame hyehyeye no nyame hyehyeye is totally different from iriasi niema ni nyina ye extra so wo di Kristo extra ti sifie no na wo jitum se be ma nyame afra mi se mi o me be ye nere obe nyame afra mi se mi be ye ni kunu a ni aka na wo hwehwe ni nyina ye extra nyakopon de ka ho abra wo hwehwe se de o de ka Solomon ho a wan yi bi afrim no Solomon bi sa ba akọ enti ye nuanu adofo se wo be ware abehyehyɛ abusua no eye commitment eye calling nyakopon afra wo se fa wo nyina wo ade nyina everything within you to build a Christian home e fa hye na nimonyam e ho na Kristo di be daddy e ho na Kristo betimi asori na fa tete wo ma no na wo ma no so ntimi benyini ento a Kristo di no so na samo yesa ni aka ni nyina Kristo de be kan ho mi nua ba obi bi ka kire yetifo mama me meka ne say na aka nyina ne it comes back to trusting the Lord we get Proverbs 3:5 hona oka osifa wo re ehye unyame mu trusting the Lord with all your heart and lean not on your own understanding and fa ho to ahuni so ado ho to ahuni so na hono na nyame ne be firi mu no enti hu ne se nyame wo na ado ma ba wari yiwe mu se wo consult no nko na oka se obentin na simasi ne kunu dia na wa trust no na ne aka nyina ebe ye kama asama ye kan nyina mi nua dofo abutie mi se wo ni Kristo se wo fa Yesu Kristo se wo kra ene waje nkwa na se wote nchen ana wafa no nso akonya ne nyono wote so ofie wa ne pa che obinia go back to Christ sa akwhwehwe no jino fa na se wo no ene wo kra ene waje nkwa ansa na de ye kan nyina wetimi ate ase wetimi apply e wo fie o ametimi aye adwuma enye saa entimi nya adwuma wonima enye ye akonya na wayi esi nchen na wote nchen no na wankasa wo ye boss wo fie wo no sori ma Kristo ntena so se wunya mfa Kristo nso a akonya wo ma wo wonya ma ye jinu fa no se wo kra no waje nkwa wo mra me siesie fie wo nti ye da mo ase se na so mo je mre na mutie ye da se ne ye be se hia ewo abusua adwosuo ha ewo on the go TV na me hira mo kura mo busie ma ba